Boy bi ɛna ɔbɛhyia me anadwo a mefiri baabi na meba. Ɛna ɔse Nti mebɛtena mmarima ne yɛ a na moto mu. nnipa anyɛ wɔn mmɔbɔ. Ɔse mebɛtena ne moto nim ɛna mese Eh, meni na lɔɔre afiri fɛ. he na na woba? But mefiri me first boyfriend hɔ na meba. Eh, gyae home. Bɛhwɛ. Ei, sɛ ɛbɔmmɔfoɔ nim aboa yarefoɔ. Na wofiri boy foforɔ hɔ ba. Bɛhwɛ ah, sɛ boy no de asɛm bebree de gum nti meka asɛm no nyinaa Mɛtie akyerɛ. na mepɛ sɛ wonya aboterɛ. Na wo so wofiri wo boyfriend hɔ ba na wobɛhyia deɛ ɔka moto yi ɛna ɔse yɛ ne dɛn? Ɔse ɔpɛ me, ɔse mebɛtena mu na mese memfo saka kakra na maduru fie mekɔ adwuma. Ɛna ɔse me ne me ne lɔre fɛ deɛ mebɛtena mu mekɔ na mese mekɔ metia office hɔnom side no. Home so ɛ na yɛ yɛ yɛba wate Abi. Ɛtwa. Aha wose na wofiri wo boy hɔ ba ɛna ɛyɛ dɛn kasa. Nti mefoeɛ no yɛkɔ yɛkɔduru Ɛna yɛ ɔse fie. ɛna ɔse bɛtena ne moto Yɛ mu. fie gate mu hɔ no ɛna ɔha me sɛ ɔpɛ me wɔsɔ me phone no nti ɔha me sɛ ɔpɛ me no ɛna me sɛ mentumi ɛna ɔse me wɔ boy na me sɛ ndɛ a me bo me bo afu ne me boy no nti me mepɛ sɛ me ne me boy no agya ɛna ɔha me sɛ ɔpɛ me ɛna me sɛ oo wopɛ me deɛ a wopɛ sɛ ɔgye me number anasɛ dɛ ɛna okita me phone na ɔse me phone no yɛ no fɛ nti ɔpɛ sɛ ɔsesa phone foforɔ ama me, ɔpɛ sɛ ɔhwɛ me, ɔpɛ me aware me. Na me so yoo mate sɛ wobɛgye me number deɛ a, woagye me number. Anɔpa no wafrɛ me na ɔse daabi yɛbɔ kɔmmɔ. Nti yɛbɔ kɔmmɔ saa na tu abɔ no na ɔse mentumi nkɔ fie sɛ mekɔbɔ gate no mu a ɔmo mbue sɛ tu abɔ nti mekɔda ne nkyɛn. Anɔpa na makɔ fie. Nti meda Ɛna meda. wo ne no kɔdae na akɔdaa ne nkyɛn. Paatwɔ aa. Saa da no na wokɔɔ yɛ akɔbɔ gate mu abɔ tuu no Paatwɔ na aa. wo ne ma aberanteɛ no kɔdae. Hey, ma Na ante mete adwuma. ante Abigail. Hey! Mmaayewa yi mo ani yɛ den o. Wahyia bɛrima wonim ne baabiara. Me Wo boyfriend agyaa wo, wo bu afu, wɔse mɛwale wo nti woahuri ati motokin mu anaa apragea. Paatwɔ aa bag yɛ ɛna ɔfɔɔse me sɛ Ɛde ade. mekɔda ne nkyɛn. Moto moto bag yɛ. Aha, ɛno bi na ɔka. Na wankasa wofiri he? Woyɛ dɛn ni? Paatwɔ ɔdɛɛdɛɛ me sɛ ɔyɛ awusani. Na Ase woyɛ ɔnyɛ deɛ ni? awusani. Woyɛ dɛn ni? Paatwɔ me maame yɛ Mosini, papa yɛ Gudusini. Na ɛna adeɛ Abigail Boateng. Pa Boateng na ɛwɔ me maame fie. Ahaa. Abusuafoɔ yɛba Nyame kyɛ na yɛ sɛ nnɛ nipa bi yɛ bookings pɛ sɛ ɔmo ne ne hyia unfortunately no because sɛ nnɛ so mpakyɛdeɛ no nti na ɔmo nim sɛ ɔmo nyɛ adwuma nti ɔmo amba. Yɛpa mo kyɛw aburokyirefoɔ a mofrɛ yɛsrɛ mo ɔbɛyɛ adwuma 4th January 4th January nti sɛ wobɛte ase atwɛn a ɛbɛboa wo sɛ wonte ase nso a ɛne Lamina communicate na deɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ biara ɔnyɛ na asomdwe mmra because pressure no a mode ba yɛ so no is too much. Akora no kɔ school na yɛnim sɛ na ɔbɛyɛ adwuma but ɔwɔ abreki enti ɔbɛyɛ adwuma 4th January. Yɛpa mo kyɛw nti Lamina mo ne ne communicate. Ɔmo a ɔmo baa ha anɔpa yɛaka kyerɛ ɔmo ate aseɛ sɛ ɔmo bɛtwɛn. Nyame deɛ deɛ wɔpɛ ɛna ɔyɛ. Sɛ ɔne Nyame bɛnante na wonte Nyame ase a wobɛbrɛ. Biribi si a gye tom sɛ bi koraa for your own good nti ɛna biribi asi na yɛnya abotrɛ kakra. Why? Yɛpa mo kyɛw bebree. Abi ɛna ɛyɛ dɛn? Paatwɔ nti ɔne me twe mpena asa format no menye me no ɛna mede number no frɛfrɛ no wɔmfa ɔtwe ne ho so ɔgyaa me ɛna mede number no ma m'adwumafoɔ no frɛ no ɔka kyerɛ no sɛ ɔbaa biara nni hɔ a ɔnyɛ nti me nyama kakra bi de asi ne nkyɛn mepɛ sɛ bi bɛyera ɔbɛyi me nyama abrɛ me. Bombocrat case pɛɛ di. So ɔbɛgyaa me. Bombocrat case ni. Wahyia bɛrima mmɔborɔ wate sɛ wo wɔnwene wo ho wakɔ bɛrima foforɔ na ɛsɛ wo deɛ woto no emu yɛ wo dɛ paa wo sɛ wo bɔ yɛ ayɛ wo deɛ wo bu afu wahyia obi de watena prageɛ mu ɔsɛ ɔpɛ wo na mete aseɛ me ne ne twe mpena 4 months sese wo ɛdeɛ na asi ɛdeɛ na ɛha wo. Pɛtro me nyemeyɛ no ɛna Wɔne ɔde wanyem. torɔ maa me sɛ format me nyemeyɛ no otwa torɔ maa me sɛ me frɛ Nyame na me so obisa me sɛ me bɛ frɛ Nyame na me se mɛtumi afrɛ Nyame sɛ ɔpɛ me deɛ a na ɔbɛkyerɛ me Nyame frɛ no biribiara sɛ ɔbɛware me a Ah, ɔno ɔyɛ kramoni. Pɛtro a. Ɛna ɔse wonyem wie na ɔse bɛfrɛ Nyame. Ɔse me mfrɛ Nyame nti Wɔmpɛ ɛna wo. me wɔmpɛ me ɛna me so meka kyerɛ no sɛ ɔnim sɛ me mfrɛ Nyame a ɛna ɔbɛpɛ me. Sɛ ɔbɛpɛ me no menhyɛ me ha fi mɛbɔ me tiri ɛna ɔha me sɛ menkɔ yi. Ah, ohyia wo na wonhyɛ me ayɛ fi. Ɔha me sɛ menkɔ yi na me se me maame sɛ menyɛ bi da ɛna wɔtata me ɛna me me maame nua me frɛ me maame nua na me maame nua bɛayɛ ɛna ɔka saa asɛm no maame nua sɛ ɔnte aseɛ sɛ ɔha me ɔsisi me sɛ menyi ɛna me maame nua kɔtoo no fo na ɔde me maa no. Otumi daadaa me maa me nua no saa, ɔmma me hwee. Da bi a mesɔre a, mabrɛ, mekɔtɔ nsuo na mede didi kakra kakra saa, 2 months and half. Ɛna wɔka kyerɛɛ me sɛ ne moto no asɛe nti ɔrekɔ baabi akɔyɛ adwuma. Maame, wo case no yɛ bombo kratew. Aberanteɛ no yɛfrɛ no ɔmfa ma mempɛ 200 bi ma na fa kɔtɔ aduane di na kɔhome wate. Na yɛdi Buronya wie a waba. Na w'asɛm no kyerɛ sɛ ɛyɛ ma ahomete. Adɛn na mmaayewa a moaba mo ha adwene sei? Wotumi sɛ ɔyɛ naive, ɔnim hwee na boy no pragea driver wayɛ na pampam rasta. Eh, watwa rasta. Patro wɔn twa rasta bia. Picture no wɔ yi. Abigya mo fa to so. Yɛhwɛ. Ah, bɛrima nimonyamfoɔ sei. Nanso adɛn na ayɛ saa? Mohammed Ibrahim awɔ sa waba. Wofaa no no wo so wopɛ no. Ɔkɔnyem wie a wo so ɔmfrɛ nyame. Wɔ so wohu ne so ne ɔhu ma ayɛ fi. Wɔni, wo kun ni. Maame, wo kun ni. Deɛ ɔnyem wɔ ni. Ei, ɛde asɛm ni Abigye. Deɛ ɔnyem wɔ no wɔ ni. Atwa. Oh. Wei deɛ ɔtumi sɛ o take advantage on her ɔmpɛ no. Wohwɛ aberante ogyina ɔmpɛ gay yi. Ɛso ɔne no akɔda mo mo. Eti deɛ na asi abi. Ɛna o o so ɔkɔyɛ adwuma baabi a bɛrima to me bo sɛ me maame nua no to me fo sɛ ɔkɔyɛ adwuma wɔ baabi asie wɔpɛ sɛ ɔdwane na mekae sɛ Ɔdwane ɔpɛ sɛ akɔ he? ɔdwane ɔka kyerɛɛ me sɛ adeɛ a ɔde bɔ mpaeɛ no ɔyɛ a ɔbɛdwane me a ne mebɛbrɛ awo mewo wie a mebɛhu sɛ mebɛ ayera wɔ me nsam mennya ɛna mamfii no ɛna mekɔka kyerɛ me maame nua nti mekɔka kyerɛ me maame nua no ɔkasakasa ɔsɛ ɔndwane nti ɔdaadaa sɛ ɔkɔyɛ adwuma ɛbaa no ɔkɔyɛ adwuma 2 weeks ɔbaa fie ɔbaa fie anadwo 9 ɛkɔbɔ 12 no ɛna ɔsɛ baayɛ ɛna ɔbɛka kyerɛ me sɛ mekɔtɔ aduane brɛ no na meyare me mu no nyinaa mmerɛ wɔtɛtɛ me sɛ makɔtɔ aduane brɛ no a wɔne me wɔ ntɔkwa no megye 11 cedi mefaa dukurom kwan no so sɛ mekɔtɔ aduane no ɛbrɛ no mebɛɛ no ɔyi nyama ne nyinaa Aduane. Na ɔde 50 cedis de ato dan fam hɔ. Ɔhyɛɛ da kaa sɛ kɔtɔ aduane brɛ no wobaa ne wadwane. Bɛtɔ a na mesu saa na ɔse ma mensu so ɔkɔyɛ adwuma wɔ baabi ɛkɔ one month ɔmo se ɔno na ɛtwi bag yi ano ne na na mese me koraa mehu no mefrɛ no frɛ no wɔmfa ɔkɔ adwuma anaasɛ ɔpɛ sɛ mete me baabi na ɔno nso te ne baabi deɛ ɔmma me sika kakra kakra na mefa didi ɔfii me mefrɛ me maame me maame so kasa kyerɛ no ɔto no fo ɔso yoo 3 days bi a ɔbɛma me 50 cedis ɛna me maame frɛ me ka kyerɛ me sɛ meto me bo so ɔbɛhwɛ me wɛ sɛ ɔne na kasa kama. Na wo maame wɔ yi? Pɛtro wɔ atifo so. Kɔe. Me maame sɛ ɔmpɛ sɛ mefa bɛ wɔ sɛ mawo bɛ de ama no ɛna mɛmɛ ɔno adaadaa. Wo so wo maame sɛ dɛn? Maame mbaa hɔ nti wɔ ɔno mawo bɛ ama. Wo maame sɛ mɛmma hɔ? Mawo bɛ ama no. Wawo ba ma ne sɛn? Ɛɛ akora. Aa wowɔ ba baako wɔ hɔ? Ɔno na ɛɛ. Wo ne nyinaa wonnwen wo ho. W'ahemma yɛ te sɛ woɔ ne asikyire. Wode ba baako ama wo maame. Woaba Kumasi bɛdi paa. Wo ne boy foforɔ agyae na wonam kwan so na nɛɛga yi. Kotibisini bɛɛma yi ahyɛ kyɛ yi Alhaji Muntaka ahyia woɔ sɛ mepɛ wo. Wo sɛ woapɛ na medii n'akyi. Wadwane agya wo. Na me a me mete ha no, memɛhunu baabi wɔ hɔ. Wo no a wo kunu no wadwane. Me, Mɛhunu baabi ɔwɔ. Ɛne yɛfrɛ no no a ɔmfa no o. Yɛtu mo fo a. Na baabi ɔte no, wokɔ a ɔni hɔ. Patrɔ meka no me maame sɛ ɔno ankasa fa me bra ase wɔ sɛ adaadaa me maame na me maame ate aseɛ sɛ ɔredaadaa me ne bo afu na me maame so ne me reko me maame so ɔpɛ sɛ ɔno ara fa me bra so ɔsisi me wɔdwane a wɔduru 3 march wɔadaadaa so wɔ takware so so wɔ Kumasi. Wohuu no Abigail wohuu no adi sɛn wohuu bɛrima adi sɛn. Me maame. Ah Awurade Nyankopɔn. Ɛde asɛm ni. Bombo Order in court. Yee kesi na ate akɔtɔ mu o. Ɛhi nti nipa anwen ne ho sei. Ɛ wo wo kun yi ɛde sɛn. Mehu no no. Mehu no wɔ ɛɛ kurom anadwo 12. Nyɛ no na meka. Wɔyɛ ewu sɛ wie yɛ no wahu no. Menyim no. Mehu no so otwi na ɔkɔ fam na ɔhwɛ me. Enti me menye me mentumi mfa ndi n'akyi sɛ obi a otwi ne moto ɔbɛtwam. Na ɛhe na ɔte? Ɔte he? Mebusabusa wɔn sɛ ɔte Tafo. Na ɛhe na na wokɔ ne hɔ a na akɔda no? Wo ne no kɔda? Baabi a mekɔ no hɔ no, ɔwɔ eh, saa kurom no wɔ Sawaba. Na sɛ sɛ wokɔ Sawaba a ɔni hɔ? Paatwo, ɛdan Ɛhɔ na wadwane kɔ no? Ɛha, ɔdwane firi dan no mu kɔɔ na ɔkɔwura n'adamfo dan mu wɔ Tafo. Te sɛ sa waba hɔ deɛ ɔkɔ a ɔni hɔ. Ɔni hɔ bio. Mede abusa picture na abusa. Wei deɛ agye dɛ Pragea Association chairman yɛde ne picture akɔhwehwɛ no. Pragea Association chairman wɔ Kumasi Sawaba. Yɛkɔpɛ owura yi a ɔda TV so yi. Nti wo nyinsɛn no anya sɛn? Hmm? Pɛtɛ anya 4 months, 3 weeks. Na akɔ hospital? Paatwoo me kɔɔeɛ no, me srɛ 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 m'adamfo me sɛ ɔmo nkyɛ me sika, ɛna ɔmo sɛ ɔmo frɛɛ no haa no sɛ ɔmo mma no sika, me nya hundred cedi, me de hundred cedis no kɔɔeɛ no na me gya bi didi, anso dɔɔtafoɔ me nyinaa se me yare, me ha no me nyinaa yɛ me ya, me ntumi nyɛ adwuma, me frɛ no, me frɛ no a wɔnfa, me frɛ frɛ wɔnfa na dɔɔtafoɔ deɛ. Nti adɛn na mɛɛmoa bi di bɔne sei? Adɛn na mmarima bi di bɔne sei? Wɔn frɛ no a wamfa. Wɔmfa. Ɛna mefa Na fɛs no na ɔtɔn dɛn? Hmm? Na ɔtɔn dɛn? Metɔ wɔn hwɛ me no wɔn se me yare Ah, metɔ Awurade. aduro maa me. Ɛ fɛs no na wotɔn dɛn? Ɛdeɛn na na Metɔ wotɔn? ɛdi nka meat pie. Drink and meat pie. Ɛhini ɔhene meat pie. Adinkra. Hmm, pɛtwɛ. Na wagyae. Mpɛtwɛ na menyɛ me no mentumi nyɛ bɛte Oh. megyae yɛ. Oh. Mekɔ a na me ha yɛ me Oh ya. ya menya bi ndidi. Na he na woda? Me yɛ ase. Boy ne dɛm wa na ɔda. Na mmom boy na Seesei gyi ne nneɛma. boy no adwane agya wɔ dan mu hɔ. Na advance ni wo a hwan na ɛbɛtua? Me na metuae. Woatua. Baabi a woda no wotua ne sɛn bosome bosome? Ɛtɔ daabi. Na wotua ne sɛn? Yɛnya no, yɛnya Ibrahim. Ɛtwa ma ɛtwe hwee 56. Nyabotrɛ, nyabotrɛ. Abrampa ɛna oh awurade. Ɛnɛ deɛ yɛyɛ adwuma o, yɛyɛ adwuma. Nana yɛ w'anim mum oh God. Naam. Mohammed. Naam. Ɛte sɛn? Ɛyɛ. Wontwi ɛɛ Pragya Ɔsawa aba. Ha? Ɛnyɛ wo na wotwi Pragya Ɔsawa aba no? Sawa aba. Metwi Pragya ba sisa de mentwi Pragya bio. Yɛfrɛ wo Mo Mohammed Ibrahim meboa. Mohammed Ibrahim. Ah, yɛmfrɛ wo Mohammed Ibrahim. Dabi dabi. Hey, bra. Yɛmfrɛ wo Mohammed Ibrahim. Hello. Kasa mi tie. Wonim ababaawa bi a yɛfrɛ no Abigail? Ha? Wonim girl bi a yɛfrɛ no Abigail? Hello? Mese wonim girl bi a yɛfrɛ no Abigail? Oh, kasa. Abigail, Abigail, munyini firi so. Na me me mempɛ Asɛm a ne yɛka. Wayɛ n'adwene sɛ bɔne na ɔbɛdi. Saa na ɛteɛ. Me nso me mɛku me ho. Dabi. Nti yɛde ne picture no bɛkɔ hɔ. Sɛ ɔmo wɔ association chairman. Eti yɛbɛkɔ hɔ. Maame, frɛ no, wo kun no. Kasa frɛ no na ɔmmra wae. Ɔhyɛ da. Wo se Ɔhyɛ wode da n'aba paa. nti kasa. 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 Patrol. Boy bi na ɛka kyerɛɛ me sɛ ɔpɛ me aware. Kasa sɛ Ibrahim mmra. Frɛ wo boyfriend no frɛ no. Frɛ sɛ ɔbra. Yee. Ah, wɔmbra. Hwɛ. Ɔbra ne ɛkasa. Ah. Na wote ne nne no ayɛ ɔno a. Pɛsɛ deɛ ɔka no mante. Wante. Maso ne me maso ayɛ maso nyɛ but nipa kasa na yɛ. Waso nyɛ ɛnso wahan mu deɛ ɛyɛ. Bɛtumi afrɛ me maame ɛna ɔmo nyinaa ka asɛm no akyerɛ mo ɔmo nyinaa te me aseɛ paa pɛtɔ a papa mentumi twa torɔ. Obi anka sɛ wotwa torɔ wontwa torɔ na deɛ ɛyɛ me ya ne sɛ woyale na wonnwene wo ho. Meyare me ho ne me nyinaa yɛ me ya. Ne me yɛ ase yɛ me ya wura me tumi nante ntɛntɛm. Ee nyame bɛtua nipa bi ka o Ibrahim. Me srɛ no phone so frɛ frɛ no pɛ na ɛtwɔ pɛ na ɛtwɔ wɔ mia me. Na ɔwɔ yere anaa? Obi bi tɛ korɛ. Ɔwɔ yere. Ɔni yere. Na ɔwɔ ɔbaa foforɔ. Ɔwɔ mpena ɛna ɔde hyɛɛ da se ɔne ne mpena no agya but ne mpena soso atwa toro ama no ɔno se me mɛ frɛ no di natɛm. Na me nso meka kyerɛɛ no sɛ medii no atɛm. Na wo, But ɔno na no, wofrɛɛ no mpena no? Ɔse. Wo, wofrɛɛ no mpena no? Me nso mefrɛɛ ne mpena no bisaa no sɛ, sɛ Ah, Mohammed se madi sɛ wo nso n'atɛm wonyɛ nipa ampa a. ketewa. Ɛna ɔno nso Wotumi sii frɛ na ne ɛkasa bo kɔko funeɛ. ntɔkwa nyinaa. E, kora deɛ sɛ mfa obi a n'aso asi ho sɛbe wotumi ɛf twe kora ko ntɔkwa obi a sɛbe wo nso woyɛ silence no. Petro ɔno se mɛfrɛ ne mpena ayeyɛ no. Nti ne bo afu. Ɛhɛn, na me soso menfrɛ ne mpena no, but ɔno na ɛde ne number too me me phone. Wɔn se wɔn nim no. But number no wɔ me phone. Ayi Molo Se ne papa. mpena no se. Molo papa. Moro papa sɛ Ayi ɔsɛ ɔbɛboa. onim no wɔ saba sɛ waba. Wɔsɛ onim boy no. A otwi pragye onim no paa. Papa, Na sɛ wɔn wei deɛ fira n'anim ayɛ. Ɔbɛte biribi ayɛ no. Mo. Ogyina phone so si n'ani abere Meyɛ ne yie papa paa. nkasa. Yo. Momeyɛ ne papa Moro nkasa. Momma yɛne Papa Moro nkasa. Papa Moro, mo nyinaa mo kae papa na obi kɔdii n'atɛm na ɔmaa n'ani firaeɛ no, ɔno na wafrɛ no, ɔsɛ ɔnim bɔe wɔ saa waba. Nti sɛ wɔama yɛ ahu no a, wɔbɛtese biribi agu ne so. Papa, wei deɛ nka tiatiatiatiatia. Tiatia. Deɛ ɛkɔ so Ghana no, agyerɛ nneɛma bi sɛ ɛba mu. Wɔanya no hwee na wɔama no so a ayɛ bɛɛ sei. Wɔma ne so ahono. Ɛnyɛ Ibrahim. Hello Baba. Ibrahim ah ma pete ma gyina frɛ na amana bɛte sɛ ya. Baba wonim no. Ma gyina frɛ na amana bɛte sɛ ya. Baba frɛ no ma yɛn. Na asɛm no awerɛho. Awerɛho. Me wɔ te me nka o. Baba Moro. Me nim no paa ah. Baba yɛsrɛ wo boa yɛn. Boa yɛn. Ɛnneɛ baaba yɛsrɛ wo frɛ no ma yɛn. Ae mo deɛ mo nyaa ɔsɛ ɔbɛfrɛ no ɔsɛ ɔbɛfrɛ no baaba frɛ no ma yɛn baba moro no difoɔ kasa.